Hi. Amichiamo Mimamo happy Saturday. Mimamo happy Saturday. Very important. Me pese me bana me betwe wa adwene se bibi so. Na uhunu ne se echina Sunday. Echina ye Sunday ninti. Na me ba be kai o said ye be ya wure mfi kra. Ai. Echina Sunday, unim se echina Sunday na ye morning service kesie e wa Accra ayato di say the Destiny Sunday. The be ya sabra hu adwuma. China ai entimenyi wo mfiri mu kra. Destiny Sunday. Sunday na ye baba be yankofo sabra hu adwuma. Ama bi mu atimi atukwan. Oh, Sunday na ye baba be yankofo bi hu adwuma. Ama sabra no asesa no. China e wa Accra Madina Bokubi. I am seeing 6 men who have shown interest, but you don't know what to pick. Hey, talk to me. Yes, it's true. Mama, a pen and paper. List all of them. Guys, I am showing you something now. Go. Something is about to happen. Work it, Major. Lift up your hand. Yes, Lord. This is what I'm seeing. You are far from I here. am seeing among your list. Check if you can see Ata in it. Yes, there is. If you can see Daniel Asari in it. Yes, there is. If you can see Nana Bonzi, Akwe Bonzi. Are you serious? You are far from here, Major. If you can see Sami in it. Yes. Sami is in it. Yes. Sami is in it. Yes, it is in it. Okay. You are far, Chairman. Carry on. You place a demand and I'm giving you flat. So you need not to be short. You have been singing for church. Yes, Daddy. So you understand prophetic. Yes, I do. So don't pretend here. No. I am giving you authentic prophecies today to let you know that it is not Bonzi, it is not Akeji, but it's Daniel Asari. Sen ka be city na ka me no ka say ya wo hwe mi enne ye Saturday o be boaboa wo ho aye wadwene say wo fa number na e wo screen no na wakọ pe eye wo perfume baako na wapa 100 cedis a wo de be che nyanka no na afei wato atare so boa wo ho because by 7 na maso mic it wo boa wo ho say de be ya wo be simu ahomache wo baba be do me say a Destiny Sunday. Oh. Me see about be yeshabra hu adwuma wo say ye be ye wo shabra no hu adwuma edu ba bi ni Jabez Bible say ono de onya animunyam sin ni nua no mu nyina onya animunyam pa adentira wo yi ne hu si wo tu ne hu si wo say
wɔne abrabɔ ne bɛko kɔpem sɛ hyɛbrɛ ne bɛsesa. Ae, ɛno nti ɛnnɛ yɛ Saturday, ɛyɛ kyena Sunday, me ne wo mmienu yɛhyia wɔ Accra Madina abɔkɔ bi yɛne wɔde hunufoɔ no hyia. Na sɛ woba na wo ne yɛbaba bɛhyia ɛyɛ ɛkyena Sunday ɛwɔ Accra Madina abɔkɔ bi a wobɛhunu sɛ yes ɔman no ɔde hunufoɔ wɔ mu. Maka kyerɛ sɛ mentu mfuturo mu ani ɛyɛ agorɔ ne fam. Cashman. Cashman, stand there. You see, when you come here like this, you have to be sensitive. If you are not sensitive, you can miss it. God has spoken to me that there is someone who is part of it. The person, when I mention this nickname, Kelly, the person knows himself. Kelly. Yes, sir. So the cash man, you had it in mind some time ago. Yes, sir. So when I mentioned it, you were supposed to be sensitive that you come. Because we are sharing something spiritual. I'm sorry, sir. Now, I am praying for you today. All right, sir. Then you go back to a certain man of God. Then you sow a seed under his feet. All right, sir. To tap a certain oil that you were supposed to tap. You missed it. But go for it. All right, sir. I am seeing Pastor Kevin Bedukubri. That's my pastor. That's your pastor. Yes, sir. That's your pastor. Yes, sir. So you were supposed to tap a certain oil from him. But your diligence and your persistence, you have missed it. Oh, God. So you need to go for it. You tap it for your own good. Amen. I'm telling you. I know what I'm saying. As I am seeing demonic entity at Voter Region. If you do that, God will pave way for someone to remember you. And I'm seeing the person as Jifa. Oh, that's my sister. Me say ɛyɛ agorɔ ne fam. Enti me nkasa bebree. Ɛnɛ yɛ dabɛn Saturday. Ɛkyena ɛyɛ Sunday. Yɛhyia wɔ Accra Madina abɔkɔ bi ne abɛyɛ Destiny Hour no. Ɛkyena ne yɛde nkɔmhyɛ bɛgu akwan mu asesa nkɔfoɔ hyɛbrɛ. Watena se atena faako a watena wadeɛ so akyɛ. Ma yɛnhyia kyena na yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi. Maka kyerɛw sɛ adifo dwuma no ɔho. Adifosɛm yɛka ne deɛ wɔnim. Meka ne sei no sanka wode w'aso bɛma me ɛde w'adwene ama me a na nka wadi so na wɔkɔpɛ perfume no na wɔpɛ 100 cedis na ka wo na wɔato ataadeɛ na wɔafa passport deɛ ɛbɛsi kyena na ɛbɛgye wo nsɛm. Sɛ maka kyerɛw sɛ adifo dwuma ɛnyɛ dede ɛna ɛnyɛ hunahuna dabi. Me se ɛyɛ agorɔ ne fam. Ɛnyɛ afei ne yɛba bɛyɛ dede debidebide. Oh no, meyɛ dede sɛi. Abra Nyankopɔn de tumi ne de ama yɛ. Wo de ama yɛnhyia kyena. Mama, Awurade sɛ menka kyerɛw sɛ nsɔhwɛ bi ɛtɔ wɔ no ɔma bi mu nto. Na obɛgu atamfo anim asɛwate. Amen. One of friend Gifty. Patramia. Gifty entwiwa adu. Patramia. Gifty entwiwa adu. Awurade sɛ nkɔfoɔ bi ayɛ wadeɛ bi na obetua wɔn so ka. Amen. Me hu sɛ ɔma tutu amena gu obi akoma ho. Hey! One year friend Gertrude. Woba wawu. Gertrude entwiwa ama no. Akwala no wo no 50 May. Nipa na watutuo no ɛna na twe nyambɔfo kuku no. Jesus. Wo so dia na Awurade bɔfo nku ne. Amen. Wo so dia Awurade bɔfo nku ne frɛ. Mama. Ɛyɛ na akwala ni wuye. Mokɔ ne wawu da fie. Wɔte etuo nka. Jesus. Ohu ya sɛ biribi alɔke na koma. And once we bush from say cream, it's more no. Now what the hot said, wada. And I'm not entersure. I want to know. There are two tions. Says here, Mahuno say what think, say, and then you may be busy. It was Shas here, can't check.
or Yanyoma. But what you come get through that. Onusube Wubi. Onusube Dai. Ah, Mama. I don't know me who not said here. What's your prison service fatal? I'm a prison officer. You're a prison officer. Yes, please. I am seeing well. This is what I'm seeing. I saw you wearing prison service attire. And God has spoken to me that you started prison service. That is 1985. Can I prophesy? Prophesy. We are serving a speaking God. Yes, sir. Can I prophesy like my father? Prophesy. Hey. Mama, so you are a prison officer. Have you come to discuss with me? Have you discussed it with my boys? No. Because I am even seeing your service number. I am seeing 426. You are impossible. Also wonderful. Why wonderful? Why wonderful? Oh, Radhe. My hatchet. On TV that. So when I was saying someone had an issue, if she was able to have an encounter with the prophet, like it will never happen. And you may be not told Nebano. So be shy Casena the Anibeti. Mammy Mahunu soon Sumuyase. Me who ba Nimuadu, Nanimia deja, or your coco. Akrania won of 5th May, that is 1993. Anna, me wouldn't said ya were banner sorry, or shani them, or who yaso a teach you can pay, or teach you can pay, no casa grow, or who yase be a local, or shasiasa or home conform, or bush refund or dinner nimbu to her, and what da hosa, or 1 and 90 mukwa and what would pia at the end of that and what da hosa, to said yes, or be a bonasho, a trio. Eti menhunu se kofa kwala ne bra wo fa ne bapam sie tuo ne be free ha nipa na obetutu ye free ne sei say nipa no na no kono mo nsa wa ha enti sei na obofo no koye no mon ka fire ati pem na nipa kranda fom tim eno ne yadwuma ayeye eti abaifo ni nim say se ye kan Ghana ha obi otimi o mo pa ye Dr. Ogyaba. Yes, sir. Makachra se Awurade ama ne home no so because agro na mi echina ye Sunday no na me pese me ni hia yenkeka ne mamom na yenhwe de Awurade be ya ma wo yi a wo hwe mi enioma nkoyie hwe Bible no kan sim say e ka obi ni nyansa wo mi sawura ene ye Saturday what na wo hye bre so ache ye be ye hye bre ho adwuma ye Destiny Sunday china ye Destiny Sunday o se de bia ya na wo busa na dabe na menya ho na me ne Dr. Ogyaba ahia dabe ye sabre ye china anu tinam say bon ho so ko perfume ketua bia hwe ye no ankoto ko divo perfume na fancy because one na di spray wo me baba be yeso na me dia mo me pese ye kire mo mamu hunu say adi fudwuma ho sunsun asem ye kan di wonim afine na wudwane eya nwan eya den eya me nwanwu ebe ya nwanwa na enyo nwanwa man is what wonderful man Ehunu se wo hwe mo TV so say TV ne Honorable Idris ono na ma haji atoma nature Papa from the Republic you have to come to Obusa me say me na me hu no na me so me hu no TV so na me yes me ba ha no me say na o show TV na o hwe no because me hwe no see an wo kra no honorable bi na o man ire agea edit TV ne ma wo enti e wa na afia to me so bra na to me so na to so yeah me hu bi sa afika ka no wani ni yi ba wo ai na to me so na fe me me ni see eh o tin kom sheda won ti bi da won di for papa bi ase da bi on kom pai bon me kom pai papa on tin kom she
Debbie. Ebi say dito we there. Debbie. Sam Bomidi. Eka. He's so wonderful. He's so wonderful. Edru baby musa fili mama no. Hey. Me wan baby say enkomo me ne yiri ni di nyina papa itimi. Kika ni nyina chiro. Ogyaba timi kika ni nyina akire me. Entina I was shocked. That is way. Mama, can we be obi osho sisi? Obi say won boa ye do ye nhehye ho ya mamuska. Ye nhehye obi an nhehye ho ye real. Because me papa me hu ne da. TV so na me di anim no. Why pa na ni odifo hia na ne branches? Why ya? Omo twesem ni nyina, omo ni adifo hia yi nyina hyebra ne sesan. Anu to wo me wai. O ma na wie school, enso nkwala yi. Jesa wo na wabɔ banku ama o manya bi adi wo ho. Enkoyie. Anu ti me to nsa frɛ wo se ekena nyame boa. Tronkwala ne kra dape. Na fe wabɔ modern wa perfume. Na dia be hia me. Wa pe 100 Ghana cedis. I would be nyanka because ye ni nyanka be fast. Be hia me pe adanse kese dia ma. Wo na wo hwɛ me. Sister. Inti akwantuo na wo call ba ko yamfa be sa ma wa ba mu obu. Abrabo ye ko ese ye dey. Life is war. Until you win, don't give up. Me ba ha maybe a tremo na me pe visa. You refuse me twice. And some me ba ha. So me ba ha say mama akwantuo koye na me adom me saka visa no. Visa ni 6 years. 6 years to Canada. Yes, Papa. That is one call. Embassy Papa, you are twice. You refuse me twice. Asa, Papa. Papa, me share with TV so. Me share TV. Sir, me share the way I'm out for their dance. Omo moko UK, omo moko Canada, US. Na me say Debbie, say me ba. Me ba yen so nyame ahye me din. Aha say Uber Transformation Factory hana. Nia one gender. Enu me si wa hanom. Nia bi abefele say oh, wait there it's not possible. Enye oh visa there. Enu anu say do document akọ embassy na ye dia mawo. We enye say okofa sofu bia so ansa wenya no. Me pese me ka say enye no kreda. Ye di kan work e wo Transformation Factory ha. Ansa na wako embassy ho na wako akọje visa. One for had ya enye na me say na we trying wrong ka aha any visa so be ko 10 times and the word betting in much wa and which me nyame yi yes was a d4 na to nsa fro sister enye kasa tenten bia oh come on makacho se sunsumu asem ye kanidi wonim it is a me to nsa fro say Echina na ye destiny Sunday into when what do you for the mrameshia ya swomre nya swomre fama me omani ni madwuma nya me fam so ye emiti no mo ye me this state here wa bra boku kuhwe ase no nso hu hia me emiti na me ba na mababa be ka ne bokko se ya kirewo edu bia na busa say na makọ asofo so na me kwa manhunu hwe me pa chaw wo minhia woda emuti me to nsa afrew eye chena no pa by 7 na mikuta mic na me hye nkom Yakopo yi kire na wase no uyi kire na wa kire odi twase wo ye. Hello ebusiafo upamocha your friend me Janet me ba Transformation Factory ewo Accra Madina Abokobi nyankopon nam yedi for Dr. Ogyaba so asesa mo shebre se wankasa wo hwa bebi amugina London nanka ade entimi emblem wa bra odifu bi na ho den anase odifu dwuma no enka ho ese mo hwe me a emre bi atwam me ba Madina Abokobi Transformation Factory na me ye me process efa akwanto ho omo refuse me
nanso me ba behu odifo yi ɛna ɔde akwankyerɛ egu akwa mu ɔmaame ɛyɛ akwankyerɛ bi a ɛda bi ɔno ankasa ka sɛ ɛdifosɛm no ɛnyɛ nyansasɛm na ɛyɛ nyamesɛm ampa ɔmaame tu nsuo gu yɛfie nkyɛnse so no ebi sɔ mapampam na ɔka kyerɛ me sɛ menya yɛ saa direction na nyankopɔn bɛsesa nneɛma afei ɔmo refuse me visa no ɔmo ankasa ne san frɛ me sɛ ɔma yɛ ama me nti me mbra megye wei kyerɛ nyankopɔn tumi ɛne n'ahoɔden a ɔnam yɛdifo yi so ɛde yɛ adwuma meka wei ɛde ahyɛ ɔfoforɔ bi nkran sɛ nyame tumi ɛda ho a ɛyɛ adwuma nti wa w'ani da so asa w'abam abu no onyankopɔn wɔ hɔnom sɛ ɔbɛfa yɛdifo kɛse yi so ɛde aboa wo sɛ woahwɛ a ɛnɛ bɔgasɛm no yɛ adwuma akasa nti meda nyame ase na mɛda medifo nso ase sɛ ɔde n'akwankyerɛ ne mpaebɔ ne biribia ɛtoo fam na ɛnɛ da yi me nso megyina aburokyire ɛma obi ntutu wo asom na wabɔ wo hene na medeɛ mekɔ a menhunu hwee mepa kyɛ wo wei deɛ wobɛhunu biribia no nti kɔ ɛno na mema wo akwankyerɛ no kɔkɔ pɛ wo perfume pɛ 100 Ghana cedis to wataadeɛ so dress fine na ɛkyena wo ne wɔde hunu fɔ mommra bra bɛhyia me wo ne wo mma no mommra Accra Madina Abokobi na mommra bɛhyia Stacia na yɛnhwɛ so ɔde hunu fɔ no ohunu adeɛ anaasɛ wɔnhunu adeɛ Doctor umama kwankyerɛ Doctor umama kwankyerɛ no a within umama kwankyerɛ no three ona aka kyerɛ me sɛ menko umama kwankyerɛ sɛ menkɔyɛ that day na meyɛ ne 2 days ɛna ɔmo frɛ me sɛ ade na ne 2 days na ɔmo frɛ me sɛ ade na ba kyɛ sɛ me see so me apply me ntu kwan da me kwan me apply obi timi de 5 years so obi so 2 kwan obi pɛ sɛ obi ho de bɛ 2 years one me de sɛ within 2 months pɛ Doctor ade nyame na mosua ya ma me no me sɛ me makoma hu Christ ɛsɛ bɛtɔ nsa afrɛ wo sɛ ɛkyena ɛyɛ Sunday yi wo ne me mmra medi nhyia ma yɛnhyia kyena mepɛ sɛ me demonstrate nyankopɔn to me kyerɛ wo ma wo hu sɛ na me gu so yɛ n'adwuma sonko kwan so koraa ma yɛnhyia kɔpɛ wo perfume na wapɛ wo 100 Ghana cedis na wakyerɛ wo krada na wabɛhyia me ɛyɛ ɛkyena anɔpa 7 na mekuta mic ɛnkɔmhyɛ bɛgye wo nsɛm agye wo nsɛm because sɛ wohyia wo diifo a yɛyɛ adifusɛm wo diifo biara nso ni hɔ a wɔyɛ nyansasɛm yɛyɛ nyamesɛm bra na wayɛ nyansasɛm akyɛ nso amfa yɛmfa sunsum nneɛma ngu akwan mu ɛwɔ Accra Madina Abokobi ɛkyena nɔpa Sunday asɔ ɛyɛ Destiny Sunday ababa bɛhyia wɔ de hunufoɔ no yɛwurade kasa a mete no yɛdan Kristo tumi kan yɛ didi akyerɛ wo na wɔn a wɔbɛba abɛtwa awurade anim no wobɛnya ahoɔden foforɔ bi a de ntaba bi bɛtu ɛwɔ wo sikasɛm mu wabrabɔ mu na ɛbɛgye w'atamfo nsɛm. Hallelujah. Meda nyame ase so ɔde ma ba bɛdwa asomdwe mbɔkɔ aseda kɛseɛ ɛna mede ma awurade deɛ ɛtɔ so nso nkɔma Dr. Ogyaba dade nyame nhyira wo sɛ weyɛ bu imu ama nyankopɔn nam so na wodi dwuma kɛseɛ ma ne ma nyame nhyira wo bebree menuaba bɛma de metimi aka ne sɛ wiase mu biara wɔ ne problem na mmom mma haw no ɛmmu fa wo so so anamɔ kɔ transformation center ɔkɔ afa kɔmapa fa gyidie fa kɔbɔ mpaeɛ akwanhyɛ hɔ hɔ a fa bi kufo anim sɛ nyankopɔn bɛkasa wo ama wo haw no ɛso wo no asoɛ dadi wone wasafo nyame nhyira wo dwumapa mo te Ghana mu wodi menuaba ma menkasa pii transformation center ɛkyena yɛ Sunday na awurade fa me so aba bɛyɛ nneɛma bebree di ama yɛwɔ pɛ ba wopɛ ba ɛkyena yɛ Sunday ɛntenatena hɔ ɛnka sɛ mehu yɛ anka na wo nsa bɛsi fam akɔtɛm akɔhohoro wawodie mu nyinaa woanhunu hwee ɛkyena yɛ Sunday ɛkyena ne ɛyɛ Destiny hour no Destiny Sunday
Rabbi share the hunu for near share. So huna dia na so huna dia. Awo ho ye dia asre me ama. Ekutia na ensem die. Me ane du ba bia etime dia wo asre na me ko share dem na me isu. Wow. Nanso me ba hey 2 months pepe. Na me dem nyanko paasi kesi. Nti obia wo pe ba no. Me dia me si wonya gidie no mra ha. Enya bi se dia me so nya bi. Be ma no te se wawo no di uja wo te no asembe no kan. Emra na menyam no ena woti se menyam nti no wane me busuani bi di nkom ena o ka che ma me nu ye wachi go flow ye krom ho a ma me wu ye wane di na adi ti ono de me efe na nti amoka wane kwedi nkom ma sa nti won so ba me ye na mo ade wa anwa ma me ena ma me ye se u sa wonde na wo so nya abotre no waso ba ndi nya me betua na ka pa so wa anwa ma me onzo woni mi je abakọ wa ma be ma hofo ti mi ma me no bisa me ma me ka chem na me ka je se me die na mfiri me ba ono na enya twa honhom no so wo fa me chia wa na wo so mi e kompa e bo no yi ne nti me ne ntem ti ye na me so ma me ni bele se wo se me fo so na me so me wo ti me tugidi ana mo me titi bi ho ana me hwe na e ba po Ogyaba no ye awo ho akwan kire se ya ma amanfo na me se we de meba me so me de masima ba tunanim enso se de amanfo me so me wo bi ba ye o kire ma kwan kire abo so me nsampo alu na me ni san ye Sisi abe ma na te se wawo. Be ma na te sima o ne ya papa first kwa no ba ye ho no mo kwa se gura de wo ja e kuro no so kra ba ho ma wo bi Kai ba ma le bu. enti se be ma no se wo tie me no ti TV hu a me ka je se na me nyusu aduro bia na me na tie na twa honhom no anya se na minim se nyame ni pa bi wo wa efe no Dr. Ogyaba one day on na hye efense woni bie wana bua obia opeba eti na minim tie che na me hu no na je se me na ntem so ati eti nyankopon na afa Dr. Ogyaba so ama me nso me timenya akra we oda me nsa What na see su still na woda husu ena ne ka kiro se gya su no kopa perfume for 100 Ghana cedis na a wo be che nyanka no wa pe paper wa kiro wo ka da pe de aguso we akwankire kese yesai mutimi free ha ekọ Nigeria so mu hunu hwe we die ade ne ben maintain o mabia si o me pese me bisa mo se ade na ade ben bibini a o mpe gese kwa echi ade na ade ben mu a mo mpe gese ade ne kwa echi ansa obi betimi ayi me ano ana okay untimi nyima no amate but ma yenhia akena why na nyoma nkoyie ma me pese wudi adanse Prophet, God has been so good to me. Last year, June 2023, June, I was here with my family, the entire family. My aunties came from the US, my cousins from the US, we came here. We were here, yeah, and you gave a prophetic word. You said something about my ministry, and you called my name direct without me saying a word. When I sat down with my family, you called me, you said, Apostle, get up. And I rose to my feet. Yes, I was sitting here at the last seat. And you said, Apostle, get up. There is a word for you. And I got up and you started speaking into my life. You said, you see the ministry becoming a household name. And man of God, prophet, if I tell you what God has done from that point on, you said somebody is going to build a church for you. And the church building, as I speak, has started. The building has started. You said your ministry will become a household name. You mentioned the name of my church. You said this church will become a household name. Man of God, as I speak to you, I have free airtime on radio. I don't pay a dime. I don't pay a dime. I have free airtime on radio. And the things that God is using me to do is amazing. And the church building, when the church started,
People thought that this is not going to work. But after I set foot here, before we came here, I had been speaking to my family about my ministry. I've been telling them, this is what the Lord is doing. Come and support, come and support. Nobody was willing to move. But after that word, just one word, sometimes it takes a word, just a word. And after that word, the church building now is on the level that is almost by September, October, we'll complete the building. Wow. I'm telling you, prophet, and not a CD or a dime for my personal funds. Not a CD or a dime for my personal funds. So if you are sitting down there saying, I'm a pastor, it's not about nyame na asɛ wo nkɔ nyame na wo na woyɛ prophet a wohyɛ nkɔm firi ha kɔsi Israel. Ɛnyɛ no. Sometimes you need a deeper prophetic word. You need a deeper prophetic word, and that's all it took. Because Ogyaba when me started me for almost getting to 7 years in. Me nye nipa program and can say me uye program me sponsor ebi a 5,000 po me ebi currency ye. But when I came here and left, me ka ejuma nyame ena moso aya. It's amazing. Uka say ubenya invitations from overseas to come and do program here, come and do program there. And today as I speak to you, I have many invitations in my email. It is here catch them say bibi wo ho yenim bia ye ka. So wo twe bibi na mma na bibi no kuram. And which na china ya Sunday, Destiny Sunday na or the hunu for me tenase. Na ma ya shode kese e wa Accra Madina Abukobi. Ni aka ensam ba ku mienu ama Kristo. Aba be hu ye mobon. Eye china no pa by 7 nam kuta mic mu. So wa mantam a obaba na mapon agyaw. Cause me pon asan to aso akokumase. Eye Destiny Sunday. Eye shebre kwesiada. Ye ba be ye o shebre no adwuma. O ma me gusu fidi. And I make a choice bra. Na ye nye sunsun nyuma mfa mawo. Na wo su di adanse na wo su timi de wo ho. Ubuof. Okay. Na nka se mi hu yanka. Asopa wo hoyi. Encha se mti. Echina. Ene ye Destiny Sunday. Ewo Accra, Madina, Abukobi. Fa number no. Ayen hwe ye wade be ya ma. Eminim se. Minu wi enu hia china. Wushi odi hunfo a ye ntoa na nsesem na embom ye kenya mesem ye wia na ya hyew kom because me enkom hyeni me say ajiwo mu nsem asole kura me cousins no mo baaye no se enye aha o mo baaye a anka asole kura se yenkwa asole yenje nyame ndi kura no mo but when they came here me can't they are ato one of a man ba ubonidin u friend o say why ni asimesi ubonidin and no sorry you say me and the word you gave him the base and then we repent or pray crash obedi sofo wasem na o kai no and then or pray crash obedi sofo anyway 2 days ago ya na me ne kasa o friend me no obusa me nti asofodie no process ni te saying then na me ya metimi nya prophetic gift. Yes. Ebe hano no. Ono sese kura de. Ono pesofu kura bi. Prophet say enipa ti baby no mo doubting was rebia. Me de me nkan kire say sachira waju na wankasa hwe adanse na hwe de anyame ye. Se wan sachira waju na wote wo say me de na me de anyway, what was him? Ya de nyoma gu akwam sei. E wo hunu die di wanim. Me ya tro die twasa wo ye. Wo be hia me na wo di adanse. Oh. Enye de maka tro say di fuduma no enye ku ene ehunahuna.
dabi adifosɛm no ɛnyɛ hunhuna nyɛ huhu ɛmu ntina I am not loud mepɛ sɛ woba na Jesus Christ fa yɛn so na ɔtɛn wo destiny no ɔsesa hyɛ berɛ no ɔbɛsesa hyɛ berɛ no wobɛdi adanseɛ sɛ ɛbɛgye wo nsɛm ɛyɛ dɛn nti na ɛyɛ mistake a ɛyɛ dɛn nti na ɔman Ghana kakraka yi ɔmode stasi adeɛ no bɛhyɛ me kɔn ɛnkyene nkamfo ne ho adepa ɛna tɔm na ɛno nti na meka kyerɛ wo sɛ awieyɛ berɛ yi sɛ wopɛ baabi a Kristo Yesu ama ne home no so na wɔpae ɔgyeɛ ne fa ahodie de ama nkɔfoɔ a ɛnyɛ baabi a abɔkɔ bi ɛkyena anɔpa ampaeɛ bɛdwa wɔ hɔ by 7 na mekuta mic ɛnkɔmhyɛ mehwɛ w'anim na mahunu wo haw na maka nsɛm ewie a yɛde akwankyerɛ gu akwan na maka kyerɛ sɛ kɔ na bra na fa adanseɛ bra ne yɛntwɛ nyame anim akyena nɔpa ɛyɛ Destiny Sunday ɔba a ɛyɛ ammɔdehunufoɔ ne kwan na menkasa yɛ a yɛhu deɛ yɛhu no yɛnim deɛ yɛhu yɛn no yɛnim deɛ yɛhu so Prophet ɛnɛ me ba ha me say I'm full of gratitude and praise for God and for you because Ewurade nam wo so no this ya nante asɔfoɔ na ansi o Prophet ya tena asɔfoɔ na ansi 4 years 3 years Debi me kura po dia me nka ho me begya omo because me maame na efrɛ wo UK say ni nua na banti me begya omo na omo mmra wona because maame follow pa e wo UK maame follow pa anti ono no ɔka kyerɛ ni ansɛ mo mmra eti me na me kyerɛ omo kwan keke sɛ asɔle fie na ha na si me nka council ne ho enso meduru ye no me ma sɛm and they are prominent. I want some Yame crying. Yes, yes, exactly. Menyonko software o sheme or software yabo bishop, archbishop, prophet, reverend. Share and was rano etise ahimfochini e bi di bibiechi. Se wo pe 2 min, tie ni o. Se wo pe 2 min. A eye djuma enye dia ye de ya no kan keke o enye dia ye kan when I receive this receive enye no keke dia ebe ye djuma na e take effect e wo life mu na me kan entine fie enya ena bia enye ko sofo o sofo wutie me entine fie enye ena sole wate asole ne e ko form entimi mpagya members ni so to atia na eti ene kura wo fire kura ye san bo din boni we chire osofu we kura ne nwosra sole na bra Dr. Ogyaba na yase wate it takes a word just one word ni obi ye say omoto me ti bibu o ma so ye me sire o se settings ena o ma hyehyɛ ena we no arrangement be me nim prophetic that day na me family na bet na ne nan ase wa ha me nim ne ta me hu no baby ada TV so na me hwɛ no because prophet me si uka asɛm na me to me ho to fam because asɛm ni nya epem te say electric a shock me to me ho to fam say Wurade Nyankopɔn kasa because eti say the ahomache na ye ba no na oni ye na hyɛ dem a ye di nkomo me ne bi nua na me kasa na sisi opɛ sofo edi no eti say the ana oni ye na hyɛ dem ana dia ye kan na wutie because everything you said not a word was out of place. Every single word you gave, it was factual and accurate. Enye go come asemo. Enye se kona bra na ochina na beye we asem. Me ni asofo nante. Enye ne na me dia esi that day no me hu bi da. And a word ni so awukan en mframa amfa so. Enframa amfa so na me nua ne krampo no last year mu no started can ono atwa no or test me say
mepɛ sɛ mebrɛ w'asafo no $10,000 next year. Okay, I wanted to inform you that tomorrow is Sunday. Tomorrow is the Destiny Sunday that I was talking about. I just want to have an encounter with you tomorrow morning at Accra, Medina, Abu Dhabi. If you just want to have an encounter, just come with your faith. Then you find yourself your perfume and 100 Ghana cedis. Then you come with your faith. It's so simple. I just want to demonstrate the power of God so that you know that Jesus Christ is the same today, yesterday, and forever. Today is Saturday. Tomorrow is Sunday. Let's have an encounter and let's see what God has got in store for your life. God bless you. Meet you there. See you there. Tomorrow, I shall lay my hands on you at church at Accra, Medina, Abu Dhabi, and your life will never ever remain the same. I still respond to the name Prophet KB Manuel Ken. You can call me this Tessia